Santo. Mentie say. Wonte sa asonyim. Na ama no anything ya babebusa we. Aseba mbabusa no. Ema no anyanyim krom hade me na mehwe won so. Na so onyima anwanwa. Abawa sara odi mfiahe ansa do onyinsai. Ade na so onyima ha mo. Ana mo maka mu yam kota. Nenyim na yam ya nyesa. Wo ya konkon safo ma. Wati. Mutina ayesa na me masakra. Meja insanum. Kamba huduma medi mu ha. Vakatam se asonyim. Mi kekabia monyama no masam dia. Mo freme so. Montuma asensen. Ani mpabua warete no fra. Wo ya kwasamenti. Obi nyuma ya mo ya. Wanu mu na biase nyame a woto no betua mka. Mo bakana makakabia bakasa Santo no ntuma bi efra yen. Ana mfantefo se sia bayam. Asuru kaba na suru ufam. Abo bwadam asanye. Bia nswa ba yetwatwe. Oba de wonyuma. Wani onyam no wani onyam ne awo. Obetra biase ongo. Mo makabu yam kotala. Obra pone na mo bakrom he. 20 sa asanye.